Abusuafoɔ, yɛma mo nyinaa kɔ aba. Ha ɛyɛ Titi Obi Kyerɛ. Yɛasan ahyia biem. Ɛnnɛ ɛyɛ Kwasiada a ɛtɔ so 2 ɛwɔ bosome 5 wɔ mfeɛ 2022 mu. Ɛnnɛ ɛyɛ mmaa nyinaa da, buroni bɛka sɛ Mothers Day. Na abusua, Titi Obi Kyerɛ, yɛne yɛn ayɔnkofoɔ nyinaa yɛahyia, na yɛhyia yɛ a na yɛ celebrate mmaa da no de ama wɔn mu. Abusua, yɛhyia wɔ ha se a, yɛ a na yɛsan kɔ yɛn nkyi kɔfa tete hɔ nneɛma no de ba. Na nnɛ ayɛ mmaa da yi, sɛ wonim sɛ kane no yɛ maame no mu twitɔ a na wɔde pɛɛ ka ho. Ɛkyerɛ sɛ na nneɛma wɔ mu a na ɛboa ma nananom nyini kyɛ. Nnɛ yɛreka pɛɛ ho asɛm. Ɛnnɛ yɛ mmaa da, mmaa ɛrehwɛ kwan a mmarima bɛfa so adidi. Deɛ ɛka nyinaa ne sɛ yɛma wɔn nyinaa ayikoo, yɛma wɔn nyinaa afihyia pa. Yɛda mmaa ase sɛ wɔn nyinsɛn yɛn, wɔn anyi yɛn angu, wɔn nim nea ɛyɛ ana wɔyɛ de maa yɛn. Na abusua, nnɛ maka sɛ yɛdi pɛɛ ho nkɔmmɔ. Abusua, adeɛ a ɛkita me ɛfɛ, na da biara meka mese nimdifoɔ a wɔasua adeɛ atena ase asese ahu sɛ adeɛ biara anaasɛ aduaba biara a ɛsɛ nnipa honam akwaa no, na ɛwɔ nneɛma pa a ɛyɛ de ma saa akwaa no. Wohwɛ pa a, ɛte sɛ akoma. Ɛdi kan, ɛboa akoma yie paa. Ɛtɔ so biom, pɛɛ yɛ adeɛ a ne die ɛdɛ, nti sɛ ɛka aduane ho a ɛyɛ. Na buroni ama yɛate aseɛ sɛ mpo no, sɛ wode ka aduane ho a, ɛboa. Nananom nimdeɛ mu nyinaa, wɔn ma yɛhu sɛ pɛɛ wɔ nneɛma bebree a ɛyɛ ma nipa no, ɛnkanka nipa a ɔwɔ akoma yareɛ anaasɛ ɔwɔ ntehyeewa anaasɛ ɔwɔ haw ɛwɔ nneɛma bi a wɔn ɛbea ma nipa no ahoɔden ɛtɔ sini, pɛɛ ɛboa. Abusua, ɛnnɛ maka sɛ yɛhyia na yɛredi pɛɛ ho nkɔmmɔ a, na deɛ yɛka nyinaa ne sɛ aha ɛyɛ Tete Obi Kyerɛ. Wonya bi atɔ, wonya bi afa. Nyankopɔn nimdeɛ mu no, ɔmfa pɛɛ no mma afe no nyinaa, na mmom ɔde ba bra no bra no bra no. Ɛkyerɛ sɛ ɛberɛ biara wɔ deɛ ɛyɛ de ma nipadua no. Nokwasɛm ne sɛ wei, buroni bɛka akyerɛ sɛ cholesterol free ana ɛwɔ mu. Obi wɔ hɔ nom a ɔbɛka akyerɛ sɛ ɔdi nnuane a ebi a nsadeɛ ne nneɛma wɔ mu a ɛmmoa no, nanso pɛɛ deɛ, cholesterol a ɛwɔ mu no yɛ free. Nokwasɛm ne sɛ, sɛ wonya pɛɛ sei na woyiyi ne hono no, wode gu awiam ma no wo na wosi a, ɛyɛ aduro kɛseɛ. Sɛ wopae mu a, ade bi hyɛ mu te sɛ akoma anaasɛ menka no sɛ naba no. Saa naba no, hata. Meka hata no, nhata no wɔ awiam. Twitwa na fa gu dan mu na ɛnwo. Ɛwo a, yam. Woyam a, sa atere nketewa no 2 anɔpa, 2 anwummerɛ na fa gu nsuohyɛm. Ɛboa ma akoma yɛ adwuma yie. Ɛno da nkyɛn nso a, ɛboa ma nipadua ntini a ɛwɔ mu no tumi di dwuma yie paa. Abusua, aha yɛ Tete Obi Kyerɛ. Aha na nimdeɛ ne nyansa nyinaa wɔ. Me din de Kofi Kakari. Me ne m'ayɔnkofoɔ nyinaa, deɛ ɛka nyinaa ne sɛ mmaa, yɛma mo awoda paa. Mmaa, yɛbɔ mo aba so. Mmaa, deɛ ɛka nyinaa sɛ Nyankopɔn nhyira mo. Abusua, aha ade yɛde mo bɛsi. Me ne m'ayɔnkofoɔ yi na ahyia. Abusua, obiara nka biribi nkyerɛ ne maame ne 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 yerenom. Happy Mother's Day to all mothers. Happy Mother's